abusia ya mama kwa ba ne mfa momra tabre ano ewo Asanteman Kumasi ya na Sunkwa a wo koma Asuo Abena wono ni oba kokko tomrum kama ene wote ofetete onno enene wono so enye na fase na ne nananom na bosom moti a wono omo ye adwuma no no ene nsuo no omo ye adwuma no da wakai wo mo wa yi apaye e de ama wo mo enam so amanya nsapọ ya bepia ahwemu a nananom omo ti anyina ye wo mo ye kobiri akomfo no ye hu kobiri komfo ankasa ena wono na ofi ana Sunkwa so na wo kai e de ba won sabonkum a otoso miensa no Sunkwa na ankasa na ohene kakrakai achiani a ochiachia afei na nanso ababa bedura wo kope baabi na watena nananom akomfo ya ade ya na omo ye mane ye fe eye ni kan ya akono eso wo ante se wonu nua bi e hyefe bi no mu nyina we ma ya mienu a wo ma bo hire wo soro fita bo wo mu yi eye wo mu akom titi mu mehu nana eje isikapa anso ababe pia ha nu bia wono so enei wodne no nyamo ebeta akiri ama Sunkwa na fasha wa hye aye fe wo mo je akom titi no e na wo ma bobo enwira a wo twetwa wo nu tini mpesa wo mo titi to na yese enne ampaye bedwa e wotabre agopra menso a nananom aba nananom akomfo nso aba a omanfo adesire ye ne ayepe bibie hu ye nyina ye de ani akire mu hanom a ene ye behwe ani so ade kane no na edin se obenya bibi sei na wahwe sanse wo achichichi wo beti se komfo bi ya e bia na komfo no che achichichi ana ba bia wo bodwa no kra ka kra wo nya bi na ade akọ enso ne die aben ye enti ye ne ani ye nya bi ntwe no ye ho kwan a e na no akomfo wo musidi doso esi won masen se batakari akese na won makomba won ntwa wo mo ho nananom won munyina ya akomfo munyina ena won mo agitrada abomu yu na won mo edi odo e ba beta won mu nua Sunkwa echi efese tuntum se yu kokwa akokọ a wo munyina agege abom na afade no nso afe esuru fufuo lesi ena efom no nso no wo mo de ntoma ena ede efrifra e wo ho no kwasem se na nanom si fom no mo fom ho se ya na wa hwe ya hunhumpo me ba ye de maame anza na mi hu se Sunkwa ni enji ena fom de wasi afa no ho ede lesi ni afa fom na wotutu me ba wa abrutin de agusuro obo nduku de bo papa bi na watena se no efe akasa amamre ene amane ne nananom akomfo wo mo da na bi ewo nana Sunkwa na fashe asi edu satemia na ejese wakọ ayi ase na kitin twene ye burumu what is said they won't say one night abe kunkan anawuti na wuhi monsa sana nana akomfo tie ne shase se wo mo kan bomu a wo ye den suma ni besi fom na waba enti eno nananom akomfo bi no ebi dantanko a sa akomfo yi e ga ni sia pa me kai berebi hin sia wo ba wo modantanko a na wa rebesesa ono ene mo se onam edwuru mu a oba akonso edi asam na Sunkwa eye oba akonfo wa Asanteman tem hanmo a tabre ene wo ese ekse wo duani akire mu e wo sunya kwa no so no wotra ebuakwa mensia wotra aye kukurudua na afi okọ tabre wotra tobutu wona na usubesi wo gawo junction eho ene wo na agency kapa abrante ene wa chesi dum okom Asuo a ye fen se Asuo Abena award ye ode chekeke enti Sunkwa asem na meke wono nenne o hyesa afachi
atwere ni mu nyame nai ebu afaso enye de atwere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya Abena ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya